Nana Sɛsi bi masan matena ase bio. Ɛnɛ nso so mɛtoa dwumadi a meredie no so. Ɛyɛ nsa asante ahemfo ahodoɔ ahodoɔ no. Ɛde a ɛtwa toɔ no, yɛka biribi de faa Nana Ɔsɛe Kwadwo a ɔko awia ho. Na yɛkyerɛɛ n'ani ɛdene ne nneɛma a na ɔtumi yɛ a enti ɛma yɛfrɛ no sɛ ɔsɛe kwadwo a ɔko awia. Na ɛberɛ a ɔno ɔfiri mu no, nea ɔbɛdii n'adeɛ no, na yɛfrɛ no sɛ Nana Ɔsɛe Kwame. Na baabi a yɛaduru yi, mepɛ sɛ yɛsan yɛn akyi na yɛkɔ nana baako a ne yɛfrɛ no sɛ Nana Kwadu ne Yiadom. Ɔno ɔbɛyɛ Asantehene a ɔtɔ so nnan. Ɔno ana ɔbɛwoo mmaduasa a yɛfrɛ no sɛ Ɔwoahene. Mma a ɔwoo wɔn no nyinaa bɛdii Asante akonnwa, mmaa ne mmarima nyinaa na wɔn ka ho. Na yɛrekɔ a yɛreyi no nyinaa no, yɛbɛkyi yɛbɛbɔ ne mma a wɔbɛdi adeɛ no bi din. Ebi ne Nana Ɔsɛe Kwame yi, ebi ne Nana Poku Opoku Fofie, ebi ne Nana Ɔsɛe Bonsu, ebi ne Nana Ɔsɛe Yaw. Wo sɛ Ɔsɛe Ɔsɛe no deɛ ɛwɔ fie hɔ papapapa. Afei ahemmafoɔ pii nso so keka ho a mmerɛ ɛrekɔ na yɛgu so ara na yɛkyerɛkyerɛ mu no, yɛbɛka saa mpanin-nsɛm no nyinaa de aka ho. Na ɛnɛ yɛbɛka ɛyɛ ne ba baako a ne yɛfrɛ no sɛ Nana Ɔsɛe Kwame nso so ne ho abakɔsɛm kakra wɔ emu. Nana Ɔsɛe Kwame yi, ɔno na obɛdii Nana Ɔsɛe Kwadwo a ɔko awia no ho. Na ɛberɛ a Nana Ɔsɛe Kwadwo wuiɛ a ɔno ɔbɛdi adeɛ no, na ɔyɛ aberanteɛ koraa, na wadi mfirihyia 16 pɛ na na ɛno yɛde no resi akonnwa so. Na ɔno yɛde no si akonnwa so no, wanhyɛ da nyɛ biribi soronko biara a yɛbɔ din ka sɛ wei deɛ Nana Ɔsɛe Kwame na ɔyɔeɛ. Na ɔno no ne ne suban no ɛkɔkɔ sɛ Nana Kusi, Nana ne Nana ɛyɛ Asante hene a ɔtɔ so mmiɛnsa, Nana Kusi Ɔboadum. Ɔno ne suban no bi ɛkɔ sɛ no a ɔno nneɛma bi a na ɛwɔ sɛ ɔyɛ ma Asante no wantumi anyɛ. Enti ɔno nso so mɛka no sɛ yɛnya Nana Ɔsɛe Kwame yi, ɛyɛ ne nana a ne yɛfrɛ no sɛ Kusi Ɔboadum no deɛ ɔtɔ so mmienu ɛno no. Wanhyɛ da anyɛ biribiara sɛ nana na nana no yɛ no ara saa biara na na ɔyɛyɛ. Nti ɔno koraa deɛ Asante de abufuo tuu no firi akonnwa no so. Na Asante tuu no de no firi akonnwa no so a ɔtena so nyinaa. Nso ɔtena so kyɛre a, ɔtena so firi afe 1777 no mu kɔsii afe 1898 no mu. Ɔdi adeɛ kyɛre, nso so wanyɛ biribiara a yɛde bɛtumi akae no sɛ ɔno deɛ ɔyɛ sei anaasɛ ɔyɛ sei. Ɛberɛ a wɔtuu no no a, ɛna wɔde ne nua kumaa a na ɔno nso so yɛfrɛ no sɛ Nana Opoku Fofie nso so ɛba bɛdii adeɛ. Nana Opoku Fofie bɛdii adeɛ no, ɛnokwasɛm nie, bɛyɛ sɛ adaduanan pɛ ɛna ɔtoa nananom wɔ nseɛ do. Abakɔsɛm kyerɛ sɛ yadeɛ a na kane ɛtaa kum nnipa paa wɔ wiase yɛ burupete. Na burupete ɛbaeɛ akyɛ ne kum nnipa paa. Na ɔbɛtena akonnwa no so no ara, ɛbɛyɛ sɛ adaduanan na saa yadeɛ bi kaa no. Na esiane sɛ na yɛnnim sɛdeɛ yadeɛ no su si teɛ na ɛyɛ ɛyɛ nneɛma bebree de kunkum nneɛma nnipa pii no nti, ɔbɛtena so ara na ɔno nso so adaduanan pɛpɛɛpɛ ɔno nso so kɔɔ ne nsaman akyiri. Enti saa ahemfo mmienu yi a mebobɔ wɔn din sɛ Nana Opoku Fofie ne Nana Osei Kwame a wɔyɛ Ɔwoahene Nana Kwadu mma yi a wɔbɛdi adeɛ no. Ɛɛ, yɛnhyɛ da nnya biribi. Asante deɛ, yɛpɛ abakɔsɛm afiri wo ho a, ne yɛpɛ sɛ wokɔ ɔko na akɔdi ɛko kɔyɛ mmarima asɛm na akɔkyerɛkyerɛ w'akonkosɛm de kyerɛ sɛ, aane me na meyɛ sei. Nanso so saa ahemfo mmienu yi deɛ, yɛnyɛ biribi biara ansan amfiri wɔn ho sɛnea abakɔsɛm si teɛ no. Na saa yadeɛ yi a meka ho asɛm yi, tete ɛbaeɛ no sɛ yɛgugu so a yɛkɔ ne yɛka abakɔsɛm no, wɔn sɛ ekunkum nipa pii paa, ekunkum nipa bebree. Saa berɛ no yadeɛ bi ba a, ɛɛ yɛnya ano aduro. Maame mfa mo nkɔ abakɔsɛm bi ketewa bi mu a ɛmfa saa asɛm yi mu deɛ, nanso so ɛyɛ adeɛ a ɛsiiɛ wɔ yɛn ankasa Asanteman mu. Ɛyɛ kuro a ɛɛ dɛ deɛ yɛmmɔ yɛmmɔ din ne saa, nanso so ɛkɔduru berɛ bi a ne yɛfrɛ no sɛ wote a emu ada. Saa kuro a wote a emu ada no, ɛɛ edin ne daneeɛ a na sɛnea nnipa bi ka no ne nte saa, mempɛ sɛ mɛbɔ so. Na kuro no din ara ne wote a emu ada. Ɛnɛ kuro yi yɛfrɛ no Asoroma so wɔ Asanteman mu. Asoroma so wɔ ɛyɛ Mampɔnten kwan no so, wokɔ Aboa so, Ntɔnso, na kyerɛ sɛ ɛhɔ nso so wɔ hɔ. Na yadeɛ bi a kyerɛ sɛ ɛbaeɛ a yɛnni ano aduro no bi ti si kurom hɔ a na kunkum nipa pii. Na ebi wɔ asieɛ no a wɔba no ne afoforɔ nso so yɛde no toa so. Nti sɛ wote sɛ yadeɛ no akum nipa bi a, emu ana sɛnea na kane na nananom taa bu ada ɛɛ na awɔtwe ne deɛ obi wu a na afei de wokɔ bu ada because ɛtoatoa so ɛna ɛreba. Nti nana ɛfrɛ no sɛ Poku Ofofie ɛbɛtena so sɛ saa berɛ na yadeɛ no ɛwɔ wiase paa na yɛnyanya ɛno ho aduro. Nti ɛdeduana pɛpɛɛpɛ ɛna saa ɛyɛ mpete yadeɛ yi nso so ɛka nana na ɛmaa no toa nananom ɛwɔ nsie do. Mede saa ahemfo mmienu yi ho abakɔsɛm tia yi bɛsi. Na afei ne yɛbɛwura mu paa ne akɔ n'akɛseɛ akɛseɛ no mu no, ɛɛ da a yɛbɛhyia deɛ yɛbɛkɔ Nana Ɔsɛe Asibe ɛɛ Ebonsu. Nana Ɔsɛe Kwame Asibe Bonsu. Ɛɛ yɛbɛka ne ho asɛm. Asɛm no ɛdɛ papapapapapapapa. Ne din paa ɛde Nana Ɔsɛe ɛɛ Kwame Asibe. Na yɛ dɛn na onya Bonsu no? Yɛbɛka ho asɛm. Ɛdɛ paa. Enti sɛ wei nso so ɛyɛ wo dɛ na wɔfa wankasa wagye to mu a, yɛ a na ɛɛ walike na wahyɛ. Na wososo wowɔ comment bi a sɛnea mekae sɛ wɔn ho nni abakɔsɛm, ebi a na deɛ wɔwɔ ɛɛ nananom aka ho wɔn ho abakɔsɛm bi de akyerɛw na kyerɛ sɛ wososo wame ahunu na wacomment wɔ comment side hɔ nom. Ne yɛn nyinaa nso so yɛafa yɛsua yɛsua nyɛ sɛ obi nim kyɛ obi, na mmom yɛn nyinaa yɛsua na yɛgyae saa nneɛma yi tutu hɔ nom a, ebɛduru baabi no yɛnhunu koraa ne yɛkae. Yɛn nananom a wɔbɛba akyire no, wɔn nte nneɛma bi ase. Ɛno nti ɛna yɛkaakae yɛn ho wɔ saa nsɛm nyinaa mu. Na saa si bi ɛnam de bɛhyia na yɛbɛsan nso so de mo ahyia de afoforɔ na yɛatoa Asante ahemfo no so. Makra mo.